Mema wako aba sonko eba Odau Vision so. Adolfo ni enuane mu. Odau Vision oba so a na wa subscribe na watim Odauman so. Sini be ya abribia no ya upload video bia na onsa etimi Akyem fefefe. Odau Vision de o mrebebre amamo. You ebusia se mo be kai se be couple of days yi me upload picture bi eto ho abrante bi a wahoku enam e wo Kwaniakwa eye obatampa Kwaniakwa akuku nam ama chese ene benifo nyina ni abriye pa na emre okum enam no anwansema esi e wo ho eni se abrante ni kum enam ni wie no a o ye se otam aboa no edine kuta edinafa bebi a ofa bae no ehwa na bibi ebura libu ena ye obatapa Kwaniakwa kankasa ye den e kan na pipia ne tikwa na odi pie abontin ema nkofo ehu na omoche no nye sade anka abrante no nka bibi ofa bae no ka wasafa Yedi mo tutu o ha ye mo tutu ye ni se wo di yone tom ta kuna ma na papa ye mo ta mo boda mo wi na fa kuma aso mo boda mo boda kamina chi wo kamito ti so we nyina hye se abribia na wo se nipa ukọ baabi na ukoto se insu bi dawo ana edua bi si wo na edua no ya en bibi ya na se wakoto se bibi e wo ho a kwa se odo saka oba odo fi anta o be u seconds aba u seconds o aboni ni osia ko bi transfer ya he no no ma wo na dripa o ti me ba na num no agi aduane chese eye o mo ya ayi ga mane we ka we ya bo ya Senka on uzu wa fado dugwa uzu wa fado dugwa ayi wuce ga da wuce abwan yami ha mudu se so shimba kuntia ya semo we de enye fediagro kra nye fediagro ebusia semo amudi moni ehu bi we nyina hye se abribia na wo se nipa ukọ baabi na ukoto se insu bi dawo ana edua bi si wo na edua no ya en bibi ya na se wakoto se bibi e wo ho a kwa se odo saka mo hwe abranti ene yede ne ko no mo de ne ko akohwe ne busuafo emra na omo ni gina ono emso mbusa ne se ofinfa o yese ne ofa efri edubiase tin ebusua omo ko akohwe busuafo se ne be ya obehu ne busuafo na amane ni amamre bi e ho bia na omantimi aye emse makopie edubiase ho no makopie edubiase ho no abranti ne na emse ne busuafo ni bi e kyese ha na ne wofa e wo ntino wofa oni ha wofa ne ko ase ho ne ho na ne wofa no efi eden ewo tino wo sha utun se chairman so HHM to menti de chairman so yeden e kan wo odugu oye busiani te busu odugu ni ho a ho na ebetimi akosi so bi se de aba no ese awi odugu no ante ya ne wan wo fi obobi no so kire se ni bibi ni odugu eti emra odugu ho ndi ne ofa ne odugu eti odugu ni ho no hwan ne be apart from odugu ni ho ndi ye ko ne yire one ye fa sam ni tunani ndi kire keke afidi em se sisia no o machre baby a papa no ye mpaboni ni na odi anyamrasem no mache bia ne wofa wonti no omnyina eto aso akohwe ni wofa no se bia yampa na se nyampa sometimes
ebi mo wɔ hɔ a ɔmutimi ɛkyerɛ sese nso na ɛnyɛ nokore ebi nso wɔ hɔ a ɛnam sɛ akora no di bɔne ntina no wɔfa no so atwa ntorɔ sɛ mpo ɛnyɛ ne biribiara no te abusua wohwɛ nkɔfoɔ mu gyina kyɛ sɛ asefem ɔmutie ni ɛsie na yɛ sɛ asɛm kɛseɛ na asi ɛyɛ Odauman ebi nti da ebi nso kyɛ sɛ yɛnti ho abakɔsɛm da sɛ ɛnam a ɛyɛ Kwaniakwa batampa na obi akɔkɔku mu no we ni first time a yehu bibisa nti nebusua efie no so na ɔmo ɛkɔ no efie no ɔmo kɔ no ɛyɛ Dasebre ofusu ka bi ayi bi ahwɛ na wasoma ɛyɛ chairman ebusua wohwɛ de wi a chairman eni abiri na osi kase autum sɛ obusebusa ne ensɛm ɛfa abrofra no ho nti mo enti de chairman so ebusa no na ene na busua nyina mra ani sen kakra ye dia ba ya na ba sare oju go sma he onu bisa kurom se wati kurom ha wo je be ka obuo ne hu de pa ne bi kun Osman we fa ni woni mu de o kan woni mu hwe Osman we fa wati ase me say mo hwe papa ya oti ho ya ono na ɛyɛ abrante ne wo fa nyemro mo du ho no wo fa no ɛyɛ sɛ enye ne bibia no ne bibia no na ono ano pese ohu nipa kro because eno wanwa ti mu yi abrante mra ti abrante ne so na mo de ne ɛkɔ no busua mo yintie de papa no ɛka ɛwa ha no fasi ene no fasi ehwe mtra ga me papa bu me no fasi me papa o fasi na ne ba me papa nso ye no onua pani ne di ade nti me papa ene no fasi papa ni asemo kan na se abrante ne owo bobi abrante ne nye onye ofa ti wo kire bibia abrante ne efri ti no abrante ne so na yedinadu omu krumo no a yefre obobi krumo yefre obobi eye ekrai krubi a ehye kwantia baabi o hye krumo a ehoni obobi honi ti na busua ehona boy ni ete ti si ya ekoba se eye krumo hene obobi hene esoma opɛ pani baako ɛka abrante no sɛ omra nyefie na de besi bia no omra efe bono na ohwɛ mpanimfo mato santia na yɛsɛ ɛyɛ abrante na okodi nyamra sɛ no kokun na wono ɛyɛ ne mam na edi akyi na mefa sɛ asew so na ɛka ho no ɛkɔba sisi a na mpanimfo no nyina ahyia ɛyɛ Dasebre ofusu ka bi ayi bi ahwɛ ɛne ne mpanimfo nyina ahyia adwendwen ansɛm no ni nia ɛso mo fa so se ni be ya kuro no emfa enema basabasa emba kuro no mesan sɛ ade a bema ade a brante na ye no odi wa ye niema a eni kwasɛ oyɛ kura yenti amanie we da ho aye ye agye eye maami ane na busu ni esi if said enzo na da wono nam na gumu ni nyina eti se nipa enam gumu eno omo kasa eno omo didi nzoi na kuroi esi se we am na se ko na wo de ade na ko bo enam ni funu pa ti se ne watwe dade yo we ni ensem a Dasebre ofusu ka bi ayi bi ahwe aka atoso na wo hwɛ mpanimfo ya omu gina ho yi afei na o ma hye amamre na se mu yi apaye ayi efin bia etachiri bia se be ya obatampa Kwaniakwa ebedi atum o hwɛ ade omu ye ya na yese apaye na mu yi apaye trebusua mu nti ensem a omu eka efa apaye na omu yi eho
Aba pani wisani o. Ziapa. Kireboa. Ziapa. Wisani. Ziapa. Nananu ma mintimi momudin. Ziapa. Na Kwaniakwa. Ziapa. Enna anwumre. Ziapa. Asam kase ni bichie. Ziapa. Ana bo Odauman. Ziapa. Ana ba nana ofosu kwa bi. Eni mpanifo nyina. Ziapa. Asiye ni sen. Ziapa. Yenka bi hiem. Ziapa. Yenti tuo. Ziapa. Yenti kurabo. Ziapa. Yenti kutame. Ziapa. Eni yenti jame. Ziapa. Yewo ho. Ziapa. Eni ntumpansu. Ziapa. Efre do mampanifo. Ziapa. Ani nka na yede sika wi ahwede na. Ziapa. Ne ntumpansi. Ziapa. Na sam kase na aba. Ziapa. Enu nti. Ziapa. Da se bre fosu kwa bi. Ziapa. Wa fre mpanifo. Aye bi ahwe. Ziapa. Ni mpanifo. Ena nwumre. Wa betenase. Ye betenase ya. Na mani tiawa. Ni sam ne se. Ena na Kwaniakwa. Osu kase ya. Obatan kase ya. Ye na nanu beto ye. No beto se Kwaniakwa da ho. Ziapa. Ni di nya sana ti o. Ziapa. Asase di bi je free. Ziapa. Ni di nya Kwaniakwa. Ziapa. Na enyi ewo mu a. Ziapa. Ye nwie. Ziapa. Abrantie bi. Ziapa. A ofuru obo obi. Ziapa. Ni di ndi Kwaku Anokye. Ziapa. A ofti obo obi. Ziapa. Ena nwumre. Ziapa. Yente hwe. Ziapa. De eti ya ne se. Ziapa. Ani de ehu ya ne se. Ziapa. Wakosuo no mu. Ziapa. Na nsuo no mu wakoye no. Ziapa. Enyi na ewo mu na. Ziapa. Ye nwe no. Ziapa. Ono de. Ziapa. Wakofa. Ziapa. Ogowe. Ziapa. Ana fofiri antoata. Ziapa. Wadware abam. Ziapa. Eni nti. Ziapa. Da sebra. Ziapa. Ofosu kwa bi. Ziapa. Nikuni ayo bi ahwe. Ziapa. Nikuni hunu. Ziapa. Wowura. Na de asem na woye de. Ziapa. Oso wonde wona masase so na obaye. Ziapa. Enyi ni na obepe bi. Ziapa. Na wode yakọ. Ziapa. Enye mra. Ziapa. Nya mane. Ziapa. Eni to wode naba. Ziapa. Da sebre. Ofosu kwa bi. Ziapa. Aye bi ahwe. Ziapa. Ni panifo ni. Ziapa. So o ma se de ekudenti o ye. Ziapa. Asem be no woka. Ziapa. Oni bibi ka. Ziapa. Eni panifo atwa ne ho ahia egusa na asem toto na no gusa no. Ziapa. Ni enti o ye. Ziapa. De no woka. Ziapa. Wafom onyankoropon twedi ampo kwame basayi ado otumfo obaka hira Ziapa. obi ntumi ntamo Ziapa. otuna nanom ntam Ziapa. endi panifo atwa ne ho ahia busa no Ziapa. ne wa anya di ye Ziapa. de sre Ziapa. Kwaniakwa Ziapa. abofra wo yade o Ziapa. abofra wo nyade o Ziapa. monsa ne yade Ziapa. senadru mu kanwa Ziapa. momma na nisu na ho Ziapa. anadi Ziapa. mongo bana sum tokuro Ziapa. na tokuro na sum Ziapa. na so woduru Kwaniakwa kwa Ziapa. wodna ni hwa Ziapa. na ni hwa keke Ziapa. na monya ne nsa na wode fa Ziapa. wato na nanom ntam Ziapa. ende na nyimre mpani atwa ne ho ahia ba bisa na asema Ziapa. asem bi ni wa ka na yesre Ziapa. se Ziapa. momfa ne bonu ne mfumso onyina nche no Ziapa. wonne waye wo ho Ziapa. yesre hoden man Ziapa. empanifo ye twahie nyina no Ziapa. enna yesre hoden e de man se omo no ho ban na de hanu biara no munyin fi ni so Ziapa. empanifo ye twa nyina ye nkwaso o Odauman nkwaso o Ochima nkwaso o Wajan. Osro. Share. Chamuni para no lugar. Moja. Mnakaka.
Mama me no way. Oh way. Ah. Mama no way. Bishop Peter Zinzi. Yeah, who's you? Can't turn on that. Mami pacho bro. Na mami. Ajani ni ben. Ke man ye wi ni friend. So bro. No chance. Man ye ni nyani ni kan na pe ni sawo. Den chambo ni. Ibu ya e fe di nation. Na me ya doma. No kan. Esa man ye ko. Na iya. Na bwani firi mu bia. Mfano nko ben. Ebe wo se ne kwa, ye chega. Yeah, na mami a, esi ebe mama na no. Ni na yi, admin no be. Ye nya e mama ne ka. Yeah, mami. Mami brani mu wai, mami brani mu. Awu pa chabla. Na ye toss the cell. Chenya no bana so so ya kofa. Nkofo, eni odi kuro no. Awo kuro so aba ban obobi di kuro no. Eni mpani fo ne maami mpani fo ni na aba. Na efiada nyame ya dum ya ka se mo na. Maami ni ebusu fo ti. Na na ni tinu bi. Na mani na ye no anka se ye ne. Ni anya nso nsanso no. Ko ko maami ni na ebusu. Na esi. Nze bi bi kan. Na sa ye ba ya bo. Na osempa. Papa, yo mo kan ya so di. Ye den ni. Esse é tanto fogo. I said that o tubo mi won. Okay, wa said that. O se dia mpa kwame asase ya so. Papa. Asase nyama di benyom. Papa. Bro, I'm lighting why. Asase nyama di benyom. Papa. I'm lighting. Papa. E ko le bonza. I'm light. Papa. Light. Ko nya ka jenza. Light. Papa. Nana Kwaniakwa mwapme. Papa. Kwaniakwa mwapme. Papa. Ye ja ha mo ye frɛ. Papa. Yan fo bɔne so. Papa. Onya mre chom ye ba. Papa. Da wu ye fra o ma. Papa. Na ye kwai. Papa. Da bia o ka sɛ. Papa. Tani bo anya ni ye. Papa. Wani ba bi ye so. Papa. Ye ye pen ye di yo. Papa. Kwa via ba bi na ba bi. Papa. Wo ba be di ewu ahye ye. Papa. Abro ji so no. Papa. Wo bi ni pa di mfum pata. Papa. Wa una le fa so yi. Udi. Ne. Kwaku Anokye. Ah, bari Kwaku Anokye. Papa. Obedi so bi so pra chen money. Papa. Ye ya wa kwa ye bi da ye hu bi da. Papa. Bari Kwaku Anokye. Papa. Abaya fo so. Papa. Won so ba ni pa na ka. Papa. Anokye se. Papa. Ọmọ odi bi. Papa. Wonim sa. Papa. Na odi wa bayo. Papa. Ya. Papa. Na se ka di o mo kire no. Papa. Na mu kuta ya nsa. Papa. Eti apo. Papa. Abrowaje. Papa.
Ye, Ziampa. a fairly ever calling Pompo. Ziampa. Give you Ziampa. I'm so any other. Ziampa. Obani, I didn't call. Ziampa. What if I want one to say? Ziampa. I not have a way. Ziampa. Your baby grant him. Ziampa. Bayan and was a son to push. Ziampa. Young one. Ziampa. When you power, I am from so. Ziampa. Never can from such. Ziampa. Or quite be a fast year. Ziampa. Never pass. Ziampa. My two year. Ziampa. Them said, Ziampa. Ziampa. When you're home from so baby. Ziampa. Oh, my dear, welcome in the past. Yes. Oh, my young man, but Ziampa. No can say. Ziampa. I said, man, what from? One year, you had the example, but you knew now. Ziampa. Now, no, Bobby, no, Ziampa, you know, my Ziampa, we are saying. Ziampa. Oyade man yade nko. Nko. Ya bibia a shanka no a. Ziampa. Abrowa. Ziampa. Me fa wi me fa. Ziampa. Bi na busu afo pa ne kum dada. Ziampa. Se yo ko Kwaniakwa ba. Ya sa ne. Ziampa. Abrowa. Ziampa. Ziampa. O so nyam boa. Ziampa. Ade wo mu no. Ziampa. Ya ka dia che. Ziampa. Na ahosan. Ziampa. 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 Bibi na ha no a. Ziampa. Na so we ntu. Ziampa. James Ziampa. Otumanko. Ziampa. Odauman. Monica. Piao. Piao. Kabi hu na ni. Nani from I have only him na. Entinani. Mulmai. Ya karmene de mi chamo. Neba. Na mi chamo. Dambo na fru anim. Na fru mu osu ani so e kan de. Awu pa chawo je. Maya.